Wa Mrosa. But Dwanye to me kunya. Abusuafo enti enra sede kraso ekoba se nana hima ene nimpanyifo omo etwa adwan agunsi atu Korasohene efra kunwa so no enne yaba behyiam ewo hanom a Korasohene so de a wo eka woni na busua de wo mo so ewo ka no yeba abeti nano asem ene ti yaba behyiam ewo ne fie eye continental honom a na yewo a yaba beti Korasohene so na sem a wo ka edifa etu a enra yesi etu no eho Enti nana bacho sabi essential items ne on this sema wode my NSM. Do nana no mama kwaba. Bekumai me chiamu nyina me mama ha. Koraso mai me mamu nyina ha. Ghana mai nyina me mama ha. Me na ye frɛ me na Boakye Amankona kyanwa me ye Korasohene. Badi akonwa no mfie dunum di. Anansen me ho dodo me. Nti enura me ko review ewusunyan. Ma meduru fie ntem. Beduru be nulisia ne fa. Me ba eno ne bete ne se. Eye mehema Korasohene adutwumwa Mrosa. Watwa dwanye tumi akonwa so. Mente me ho ase. Eti maton sa afra me mpanimfo matran konwa. So momra. Na o machire mu. Yesi ya osu watuma konwa so no. Aka mo matie. Eti yehia ha. Me mpanimfo nyina wa ha. Tinana kronti me ni ho a me de machijab. Enti mpese mbisa se de hema ye no munim hu bia na munim hu bi. Ansa na me wasama maka kire mo. Bacho nana kunti nana so bisa senti mo ayo bishi dia mai. Yo nana mamu nyina akwaba. Mechia bikum omahema bikum kruntri hene. Altan kunbya nyina mechia Korasofo krunfo mechia mu nyina bikumfo mechia mu nyina. De nana obisa no ne kwanso a. Isan se mene nye Koraso krunti hene. Ye frame nana osei tachi aboade. Enra animre ana nana frame. Say what you say Korasohene etwadan otu. Ti wadwene ho nte ase ti wo frame ne ye tran kunwa. Na obisai say ekonwa na hima ase watu ye nim fa ho ya ka kire no kredi o frame man bae no so say brebeba mma kama no ase nyina dia meeting makasa say mo huwe nsuso na o pese akiri makama no ase nso a meso meeting maka nti min kama no ase mkire na ye minim yo de minim ne say nka Korasohene de woni watan kunwa krunti hene na tan kunwa nka motuna ase na bibia ebekoso no onu nyina mo fa adwene mo dwene ho na mo twasa na mo nanti manti se nana ne charge die nana yenhia na nana de oyeye no sei nti bia yemfa kwa nwusu na kai so yenkira ya adwene we bia no nana no ho chew manti wi de nti yare se ana ofrem se Korasohene ma se we twadwan otu na dia ni ndu Ana kunti aka say yinti no so bia no da person ti ai ka yinti. Okay, ti baba. Kunti yinti dia bi kan mo, kunti dia so ya ba. Eye meda Onyankopon ase edinkan senya manya kwanya ebe kasa akire eman nyina edinkan meda oman hema mechia no edanase senya manya kwanya abegina ha ne mpanimfo nyina mesre na makasa sanse yewura eye nana achian Boakye Amankona ono na ye Korasohene prekope na me nso so me ye twafo hene a me wo Koraso
yɛno ne asetena bɔne biara yɛgye ne di ɔno so gye di na yɛante hwee sɛ ɛyɛ ɔhema sɛ watu Korasohene me twɛfoɔ hene a mete wɔ yi menim ho hwee ɔne yɛ antena se anwene bibibiara ho deɛ mete ya ne sɛ tuato mente sɛ tuato na akorabo ato yɛ in fact ɛyɛ ade bi a medwene ho ana mente me ho ase satan so na nani hɔ watu kwan di saa bere no so no ɔbɛkɔ baabi a me na ɔworo ne nan mu mpaboade hyɛ me sɛnea asɛm bi a bɛsi biara no mete a mɛbɔ no amanneɛ nti ofiri baabi kura ba a odi ka ne bɛsi me so meyɛ dwendwene yɛ ho ansana matutua me aka ne ho kora ma no akɔ ahemfie na nnɛ ɛyɛ dɛn nti menim ho hwee nana hema ne me antena se mante ho hwee deɛ mehunu ya ne sɛ ɔso watu nana na sɛ menim bibi a na kakra deɛ mɛtumi akyerɛ no no bibia e be kokuru no bia no wo hwe na odi akire me ma kunwa na enye mo fa bia kunwa sebio moa na ese Nkosohene obu akuro mba ha sebio enyina mfa se yefra na be hia ba kura so 1966 beto kwa menkunuma beto ne na kwati gyawu di kura so amamere de nyina minim na enkere kura na otu achampon no oni ahyedu nkatia be hu se kura so na tomatoes omo ye ho adwuma ti be de ba kura so se ye mpe baabi na se ne be ya mante no be nya adwuma ye na yehio no ye mienu ye wo kura ne wo ahyotia de enkire hwe na kura no de yenum nti nananom be me nana safo age penso be ma ye de be call ahyotiam kotwa abura no kase pa ama mante ni nyina de wo kura so de bia ne wo betim bia no omokoye adwuma ho owie na kokodo ebe ne kashu do ebe na omugya asase no ho na esane ye sere nti enkere kura na boy bi ofiri sabronum oba ye de friend kabigi wura na okosi abaya so asamle man se ope babi na wado kabigi na odi ba hemfie nti na nanu nyina ye hia ye na ye ya nse babi a ehyedu nkata no betwa ma ya na ye ntosu no eda ho nti na Nkosohene akiamefo benkuhene monko na monko kire no ti yakɔ nsuo no so yakɔ sɛ okɔ benkum so se a ɛkwa kosi kuram okɔ nifa so hase so a ɛne de amanfo basase na ekosi nti kire ni nifa so sɛ ɔnɔnkɔ nifa so na are ohia ekamienu no ohia no yɛbɛtena nananom na so no ɔmo se yɛntɔ na asase no nti kɔ yɛ krata sɛ woyɛ wadwuma mfie mienu a ɛsɛ ofiri asase no so nokora so kɔ yɛ krata no ɔstati na adwuma sɛ na adwuma no yɛ sɛ wanyɛ yie menkɔ hɔ bi na naano be mfa sɛ na ɔtwe mi nsadi ne nana man hema Korasohene sɛ wakonya university kekus sɛ ɔbɛyɛ university wɔ Koraso nti yɛ nkohia ne yɛkɔyɛ ka ho asɛ nyina wie sɛ baabi a sɛ yɛde bɛkɔ ne abaya baako ɔkɔpa ya ba sɛ yahu sɛ ba pompe kura no de bendo ba pompe mu nyina de obisa nananom sɛ yenimu be menti ho hwe na nansen wo ho ne Korasohene yi otu boy bi ba sɛ Tomili sɛ wate sɛ ba pompe kura so na wonko sɛ no korɛ na obɛ sɛ akiamefo sɛ be hu no sɛ ba hu no nti mko tu anamano kɔ akiamefo no ba so sɛ nana hema de be mehwɛ sɛ ba pompe kura hu ne mu hu bibi kiame be fere kwa kukireme ara ya ko stop be se benjai mo ka ho wo de na ko stop be dia me da asem bi anim nti ye ko ya abaya ko pagya sa asem no ba se ba pompe kura no holi kiame obroni obeka se nana no Korasohene
ne soma yɛ me ne ɔne Nkɔsoɔhene sɛ yɛnkɔ kyerɛ me ɔbra ɛnyɛ nɔkorɛ ɛkɔ kyerɛ kabegi wura wie fie bɛɛ na numdi menkɔ hɔ biem ndi ne obroni ɔka no ɛnyɛ nɔkorɛ na obroni onkae sɛ akwa na ɔkɔdɔ wura no ogyina ha bi homfrɛ no mbisa no sɛ wahum hɔ da bɛfrɛ akwa bɛare na yɛde me hu da na hyiamefo miɛnsan ne bɛba am hɔ bɛ na wama nana no mo bag mienu na ɔmpɔ no mo no na ɔmpɔ no mo no abɛde wura akɔkyɛ nana de ɔnkɔma nkɔka kyerɛ sɛ ɔmpɔ no da ɔmfa no de na yɛnkyɛ mo saa mo kɔɛ no a na ɔmokɔpɔ nyɛ na ɔmokyɛ nipa miɛnsa million miɛnsa da so na ɔmokyɛ diiɛ awobra nana nim ho hwee yɛntena kodwafo yɛ nim ho hwee ndi na no yɛkɔhyiaɛ no na ɔmode ho asɛm ba ne nana ɛnyɛ nɔkorɛ nana Korasohene isɛ ntana baabi a yɛto aba no hɔ no nana kɔduru ɔntra hɔ nkɔ Amankona ase hɔ kɔrɔ wabi sɛ ɔkɔkora mu ndi nana de oni ho hwee na yɛhwehwɛ a yɛwɔkuro ha so yɛni ho hwee ho hyiamefo yi ho a no ho kɔɔyɛ na ho de asase no kɔmaa no na ho gye million miɛnsa mo bag mienu sɛ wo kasa nana hema ma wo kasa ankɔbia hema ma wo kasa na wayi wa no nti yɛkɔduru hɔ no bɛtena sɛ akɛnti bɛsɔ ne na ɔhwe bɛtena hia nti na ɔhwe ne hia yɛ mankɔ hɔ ankɔbia hema bɛbisa sɛ adɛnti ne mankɔ hɔ ne bɛ menkɔ na bi bɔm kyagye kora me yia no kora wo ma me nkasa na me kɔ akɔyɛ dɛ hɔ me kɔ na ɔde kyagye foforɔ mama sɛ no bɛsi aka no nti mama mba ne ndara benada yi yɛwɔ asɛm bi wɔ nana ahemfie di asase sɛm bi na yɛkɔ akɔbua na yɛte ya sɛ bɛ Korasohene aba ɔne ne nsɛnkyerɛfoɔ babɛtwa dwane kyame obroni na a ɔyɛ nana kyame no ɔno na ɔtwa dwane hiti nana ho nka nɔkorɛ sɛ nana soma wo sɛ kɔ na afa asase kɔma bia woba nana ho ma ho adi ano anaasɛ wowotim di ano gye sika million 9 aba sɛ mkyɛ ma nana bi nti asɛm no ɛnyɛ nɔkorɛ nana Korasohene onim ho hwee yɛntena nkondwafoɔ so yɛnim ho hwee mede na nim ano dem tie ne ra sɛ bɛ Korasohene ma watu nana Korasohene wa itwa dwane mede dem nim no no ti question bi wɔ ho bi sɛ ma metima akyerem Achankunya medamasi bebree mama kwaba ya nana Nkɔsoɔhene kan wa ne hwam na me amete ha yi ikodi akonya mfie dunum di Koraso asase ba bia ni hɔ abinim ka sɛ afia hia na me kɔ nyina kofi so akɔma no bibia di na ma fa lɔre kwan so akɔ asiye Koraso asase da minim baabi a na Nkɔsoɔhene korɔ kɛsɛ esotiam ese dun ketiam ye min ko hada minim ho aka campus me dia komo obi se onye so adwuma etimi de akonwa mbedi emfie dunin di no na me ne ohema na chema na ebukuru no ne Yankopɔn to nsa frɛ no ɔto nsa frɛ no akonwa tampan no akonwa to a sabi obi oyɛ de hye bi ahwehwɛ bi ewom sa na dutwimwa odinsa ene sika kakra breme abusua no nipa bɛ na mensa de ensa betum sɛ yɛ pa community ɔhena meti hɔ ya me na nipa na betum ya ne bebukuru no ɔsɛ me hwehwem na me hu obi a metim ne na bukuru no me nkɔte a yɛsi hima wane yɛsi hima yɛsi ankɔbia hene osua kyerɛ hwane yɛsi ankɔbia hene me maasa no sisanka me de kokot nana adehipanyini kasa kyerɛ me sɛ brekum ada hɔ amanson kɔbɛ mfie sɛ de wɔ hɔ enti ɔsrɛ me na me nkɔpagya saa asɛ me mma na so yɛ dishi a wode yɛmfa no saa egya me ne abɛba eti hɔ me ntin me nka no ne ne nkɔn edu tambi a yɛkɔ asetena maame mma maame bɛba so kora ɔne Ankɔbia hene yɛtena nkonnwa de ɔhwehwɛ bia akyi akwan nti asɛ no koduru
asafo mpanimfo asɔre na wɔ Korasofo n'anim o me esi nkonwa ekɔtena ase yɛde to yɛ ntam kama afi bi ani hɔ akora no kɔ abusua mu yɛ me nana nti ɔhene deɛ ɔhema fa ne sɛ ɔyɛ ɔmaame ya me ne ababai ani asɛm nano me wɔ hɔ a na ɔto nsa frɛ me sɛ abanse ɔpɛ baabi ayɛ university campus nti ɔde bɛkyerɛ Korasofo na sɛ wɔ asase a yɛama ne bi ampa me de ɔsɛ yɛ ɔyɔ me teyɛ no anyɛ na because na yɛ adepa ti me di mirika ɛkɔe me kɔnme nsa nka matran konwiafo no nyina ebinom kɔe ɛkɔe na hema de to yɛ ne nam so saa na ɛteɛ de a sabi mpre duasa yɛ wɔ ngumanimfo ɛwɔ kurom ha yɛn to nsam frɛ no ɛyɛ professor Obiagye yɛ frɛ no ma no bae ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛ no nyinaa mu nti ne ɔhene mitimi kaa ne sɛ yɛdana ase ma no kɔ aba na mbom sɛ obi bi nya soro a ɔkɔtɔkorɔ nka soro nti bi bibi ahyɛ ne nsa ɛho nkrata sɛ no ho ne masɛm nyinaa no ɔhwɛ no ntoto mai ɔno so te ase da amase sɛ ɔbɛyɛ ne nyinaa mpo krata a ɔtwerɛ no ɛnya de ɔbɛpostu ɔno abɛsi mpampan na ɔde akɔ ne de da anase sɛ ɛbɛsɔre ahema ase na nan ntena ase na asɛm wɔ hɔ ɛde asɛm a prɛko ne yɛbɛhu ansɛ media man santwerɛfoɔ ipo ɔkɔbɛyɛ nan na num wɔwɔra kita mfidie ne nneɛma nka mesɔre mpo na mekrunti hene obɔ me nan so sɛ mentena ase deɛ nti anka mesɔ ne sɛ ɔhema kuro no wɔ ha ɛyɛ kuro wura ɔhene me na mehwɛ kuro no so na bibi anti sɛ kura bɛba di kan betia me nan so na prɛko an kɔmɔ a yɛba bɛdi a ɔde santwerɛfoɔ aba deɛ mentem ho ase na nanom kasa kyerɛ me ana meyɛ din eti maame no asɛm ɔde to yɛ anim ane sɛ mantie bi abɛbɔ charge sɛ ɛyɛ me ɔhene me matena nkonwa akɔtɔ nkora mu asase ama nipa a ɔmo yɛ so adwuma nti me kɔ adwuma no nansi na me asia na mso ɛnyɛ nokore na sɛ saa de tie de a ɔma yɛ adwuma wɔ asase no so no ɔmfrɛ ɔmo mame ampa ɔmo nyina ba nipa sensin o senso ɔmo bɛgyina manim ambisa ɔmo sɛ mantie mpa kyɛ ɔmo nim me ɔmo si dabi na yɛ ningo na mse maba ma himfie da ɔmo si dabi na yɛ ma wa himfie da mpa kyɛ makɔkyerɛ mo asase ɔmo si dabi na wonkyerɛ yɛ asase na hwan na di asase no ma mo a hema ɔbɔ saa kwa bi ɔse ɔkyia me wei ne papa wei ka ho ɔmo na di asase no ma yɛ ne yɛ se na mutua sika sɛn ɔse na nyɛ no asase no kɔ de ma yɛ bɛyɛ mfie num di na afi bia yɛ tua sika ɛma wɔ mu na afi wei kura yɛ kasa yi yakɔm wɔ mo baagi mienu sika million 300 am so me damase na nanom ɔsɛmpa mate pɛsɛ bibisa kyia me asɛm kyia me obroni ɔse na nam se sɛ odana ana atrankonwa na nane na atrankonwa soma sɛ kodi saa adwuma we ya ukɔ na kodi a womfa mu ayɛ mrɛ no na yɛtu sɛ kɔkyerɛ nipa asase na ɔnyɛ so adwuma ukɔkyerɛ na ɔhwɛ ɔpɛ no ɛde anamɔ na atu fa ho ne ba yɛ nim ana ho na ma yɛ nim nipa nso ni yɛ ɔma yɛ ahemfie da ebesi sɛn na waka kyerɛ sɛ yɛ na ɛkɔkyerɛ na asase sika sɛ ɔsɛ ɔde ama no krɔse han ɔsɛ ɔde we ama no krɔse han ɔde mu we ama no krɔse han na mse na ɔde biabra atenkonwa ɔsɛ dabi na mo ne de ɔde bae no me de kɔ sɛ nka atenkonwafo bangina da de ɔbɛba no yɛakyɛ yɛkɔ nso ɔmo yɛ ne sɛ mo a yɛmpɔn ho de ɔmo mpɛnti yɛnsa no fa nkɔnkɔma no na mse na mo de kɔma no ɔsɛ dabi ɛwɔ hi ɔsɛ na we de mo ne de yakɔpɔn ho nti yɛakyɛ mo ne hefo na kyerɛ ɔsɛ me ne kɔku kyerɛ me kyame baako ne benkunhene na sika nso ɔnyɛ ɔsɛ sika no de ɔde sika no maa me no na me kɔ akɔnoma pɛtɛse baabi nti na ma aboro nti sika no de sɛ kura hyɛ mbɔtom na mse na no yɛ sempa asɛm a wode ɔtom so charge minim ho hwɛ ti ma no yi a yi a kyerɛ no if you are ayi ɔde sɛ ankɔbea ahena no a na wasɔre ai nana ɔhene de
sɛ ɔkyea me kɔyɛ bɔne a ɔyɛ bɔne no de gu so enti ne na hema aka sɛ wobɛtua adwa no adu no sika mmiri aduasa ɛnsa adaka no ɛsɛ sɛ wotua nam sɛ nka saa asɛm wɔ nkyerɛm na nyɛ ne kwan so a tobe asɛm koraa na mahemfo bi bɛsɔre sɛ ɔpɛ sɛ ɔka a ne mantie yo saa tina dede aba fie hɔ na yɛde pɔ no yɛpɔ no yɛ nsɛ nka ne na awɔtwe yɛbɛsan hyia na awɔtwe da no na yɛdii ma hene ne na awɔtwe yɛti yɛntimi nhyia adeɛ kyi mmerɛ na nka yɛ sɛ yɛkɔhyia na me nso na mente apɔ me kɔ review me koraa na mmerɛ afi date no nti yɛwɔ hɔ a nɔpa bɛyɛ sɛ 7 na doctor no frɛ me sɛ me time aso na mewɔ he na msɛ omi wɔ fie na ɔsɛ ne ɛbra na nyame yɛ adom a wobɛtu kwan akɔnkan na mde sim kɔɛ mekɔba bɛduru ha nwummerɛ a mebaeɛ ayɛ sɛ ɔma nhema ɔde sɛ nana nhema atwa dwa no wakyi sɛ watu akonnwa so wɔberɛ a ɔne tumi biara ni hɔ sɛ ɔhema Korasohene hema atimtum akonnwa so enti meka kyerɛ sɛ sɛ ɔse mayɛ no bɔne a anaa mayɛ mfomso a abusua na de mbɛsi akonnwa no so enti ɔntu anamɔn ɔmfa asɛ no nkɔkyerɛ abusuafoɔ na abusuafoɔ no mfrɛm na deɛ ɛwɔ mbia no sɛ me na mayɛ mfomso a ɔwɔ deɛ ɔmbɛka kyerɛ no ɔse da ɔne deɛ waka no waka nti mu bisa me a ne saa ne teɛ menim ho hwee yo stera me continue class na kakra mpese nka ne sɛ ɛyɛ kuram asase na yɛ ka ho asɛ no mbedi akundua yi mfa nsɛ mfie mmiɛnsa ne kakra bi na deɛ ame nananom aka kyerɛ me ne sɛ saa kuram hɔ no ɛyɛ krontirefoɔ nananom asase nti krontirefoɔ yɛ ne ɛhwɛ asase no so sɛ ba sɛ yɛhyɛ fa koraa me ne nyɛ nipa a medi kan kɔtwa makɔkɔ ansa na obiara wotwa bibia wotwa ne deɛ nti asɛm ne baayɛ no kɔduru ahemfie no na mede ato nana kyeame me kyeame anim yɛato nana twafo hene anim sɛ nipa no a bɛkɔyɛ sɛ adwuma bɛmpɛ nti da me yɛ sɛ mekɔ na makɔhɛ sɛ wɔmahu nipa no anaa wɔmuhu no no ne Korasohene ma frɛm sɛ deɛ ahyiri nti enwa yi hyia wo ampa yɛkɔhyiaeɛ no ɔka sɛ deɛ nananom ka yi a tini na ɔtwe mmienu a ɛsan kɔhyiaeɛ no mpanyinfoɔ ka kyerɛ nso nkoduru a menka nkyerɛ wɔn mo sɛ asase ne yɛhwɛ so nti sɛ asɛm bi aba ho a yɛ na ɛsɛ yɛka nti ɔman de tu dwa sɛ nananom bɛbɛma nkwan deɛ a bɛma menyi asɛ no fa nkɔ ne mahemfie yɛnkɔka asɛ no sɛ meka no mantim anaa nyɛ yi a ndi aba wɔ mani ɛne meka no koredi na Korasohene ma asɔre me no nya adwene wakyerɛkyerɛ na sɛ mu dwafoɔ yin ɔde sɛ ankɔbi ahene asɔre no nso aka ne deɛ na we asɔre no aka ne deɛ ntu hia ma de hyepanyi na sɔre ye na ɔsɛ wɔ amamrɛ ne wɔ amanneɛ nti sɛ ɛka bibi saa no a ba mi yɛhwɛ ne yie ne ba bia nokore da no yɛmfa nto waka deɛ nso yɛmfa wana me mama ɔfahyɛ baako nso so ɛno ɔsɛ dabi yɛ nana mo so mɔka no me no mo nya adwene isan sɛ yɛn yɛson koraa no ti sɛ asɛm aba ho no ɔka sɛ oyi de akɔfie a na me no yɛ adwene wo abɛtena ahemfie abi pan wonim deɛ kɔɔ so na mmerɛ bi asɛm bi si yɛ ahemfie ne yɛbɛka no me bɔno yɛ amame ankasa bio ti ɛba saa na ntwa so na me de asɛm no kɔtɔ mpanyinfoɔ ni ti wo koraa yɛ ka no koraa no mpanyinfoɔ ayɛ sɛ yɛbɛnyina yɛbɛhyia ne yɛ mobɔ ahu sɛ saa nsuo no abɛka ho asɛm anaa sɛ koraa no ɛyɛ yɛ krontifoɔ yɛ deɛ nti na sɛ nana nso bɛka nsuo no na asase no ho asɛm a na deɛ nim fa ho baako na tema wɔn kasa wie na kiame no sɛ sikasɛn no obobo bi no bedini sɛ we nka mo no bi nka ne obo mi diri sɛ nka ho na me nka ho so dia na kyerɛ sɛ asɛm aba ho na me beyi so a na mo so yɛ mam kwa ma me yi a na kyerɛ sɛ nkɔya na mbae
demasi wow. That is you who is to be able she's something for the day. Enti bekuma de hye na sa na ekoso ewo eye Korasohene na na bwachi achia ne fie ehonum enti de adu no eye nsembise makommie bi na yepese bisa na na kontihene pese okasa kontihene ekasa Sema eko ebe nyina no nia asi no ni nyina no ewie ye nyina yanim na ne ba ye ne se bra asenisi ye no na kontihene obo asenum ma oka se asem ya si sebisempere za akukọ ntubadwam enti ya mami nyi asen no na me nkonko siesie na entimi mmase asem wo ibesi na ye ni ankasankasa ye ho ne betima beto ye ho mpan wo dwam woma makwan in fact me am to ha me yie enti ye frɛ chiame no a ɛnan no so asem na asi no se onkasa ne onimfa ho na ne okan ye ne se bibi o ho ana sa apaafo yi omo ba ne nkyɛn se ye ma no kwan na onkonkoye yenkoye so adwuma na o ka kire wo mo se minkohu Koraso mpanimfo a mentimi mfa mam na still no mo ka kire se asase no amode maaye no eye mfie numni mo mfa yenko ohinanim tie nim se mo ankasankasa na mode asase na maaye enti monye se sika no on se minkobo o mama ne a nka se magi sika na enye yie ma wo mo san koy enu achi no birebi o se wo mo kɔ akwa pense bia no de hu ansesa nkrofo no di wo mo achi one kwaku kireme tiame kwaku broni no ne kwaku kireme na wo mo nam na o ka jense de ntira ma yedi mo achi no sika no ne ye pese en ye de mamo na mo ti ase ma ye na ye kokko pompi ho na ye sane edua emu wo ho na wo mo se na kurani se me ka se meji se sika na enye yie ma tiame kwaku kireme e ka kire ne se fasika no mam mo Jesus kan na bro ji ye no chiami broni ka kire kwakuche mese sika we ya waji asembe ba ho mo gyan himfi ono kan yo oye se asembe ba ho dia na dia se ne be ba ho na enu achi no abasa no ebisa ne se sika na woji ye no na wo de koma na nanom ana se wo de koma hwannom o si sika na ye kan ho asem kura na ehembotom sesi ya nesi na sika na wo wa he oboton no nanka wo de bra na nanom ana se sabre ben de sika no mo wa ne nanka he obotom we nyina achi no ansa na ye be sori abisa wo mo asen no wo mo makwan se obi be kasa nti obi ma ye kwa himfie wo no na hema na asem obeka ana yagitum anko bia hina asem obeka ana yagitum ne ye mom de nya de a bia be ma ye kwa na me yakasa nti no mi de matima hu se enam asem binti na omo yesa na mo no ankasa no eye ohima no ofra chiame no de omo ko ni fie ene omo ekoko dwendwene nsem bi ho ka asem bi tu omo adwenim se ne ebe ya ebenya nana na yetu no nti nsem na ekọ eba ni nyina no eye chiame fo no ne ya huagu omo mu a enam so a omo timi ekasa nsem no nti ye nim ho hwe nti se ne ye kasa asem we se fa nsu a yakodom na yedi tu nana nim ho hwe nana ekoba bia mia na odi na chijam ansa na bibi besi ahimfie on meso na esi na nka me de atudwa bia ni wa minim ho bibi bia enti ye nana no ankasa no eye hema no ono ana ogina no ani timi so a odi ye sa na ema no timi ni ho bibi bia na de minim kosi no
Nana, what is it? Maybe the little question. Okay, keep us so wow, it's an almost. Okay, Eric, I'm going to your question. Any Akonya with the Amaya, some of friends, and for Nana Monkasa, Kobo say, Kobama, and then same for. Said and Amuto and Safre within short notice, I deemed the Cabayano. Sana, Ubia friend over Bia, Yeba, Tia best say, and some maybe some as an anonymous Betias say, ye transem, ye tin some quatre, ye knew Bia. Eni nhyehyɛ bia ansana yetimi ato aso bisa yɛn nsɛm ayɛ wɔ no nana nti tumi wɔ mo hɔ sɛ obi frɔ sɛ kobi fie na kobi di obi yɛ ma na kotete ne nsɛm a ɔmmɔ nipa kora ma ne ɔnkae nipa no patɔ mbisa question na yɛtene sɛ nsɛntwerɛfoɔ yɛ dwumadi a yɛdie no yɛte nsɛm yɛte obi asɛm no kokotie deɛ ɛkɔ so nana no nsɛm nyinaa ɛna asɛm yi nana moba bɛyi ano yɛdie sɛbi ɛba ntentam video so a mu yɛ na ma mu agyina a ɔmasi wɔ ɛna ma mu hu mfomso a ɔmayɛ ne mfomso a monyɛyɛ nana deɛ pɛ sɛ asene bɛbi sa yɛn sɛ ne pɛ sɛ mote aseɛ ne sɛ ɛyɛ ɛnam yɛ so na ma nsɛm a mfo sɛ pompo no bia bɔ no kokoa mu a ɛba abɔnten so ma muhu na mo so mo wa na mo bi a mutu yɛ pɛ sɛ nka na mo boa yɛ saa na mote aseɛ saa ma yɛ na afei yɛ bisa yɛn nsɛm no Wele mesre na makasa akra mede kakra beto de menu e kan so yi em se nsentrofo ye ho sese asem si na asem no wura na oto nsafre ya ye nim nipa a wato nsafre de se enne ye wo ha yi ye wo ha se Korasohene ato nsafre nsentrofo nti dwumadi a ekoso wo ha bia no se obi fira akire be bisa ya asem a eye nana ene to nsafre ye sanse ye de ne se yebeti na yakwa akọbọ amane nti oto nsafre ya ye ba eyewo na wato nsafre no udin na yewo enye fe na yebeka se wato nsafre ebia ye koka sabi konti na ho asɛminti no ye nkɔbɔ konti na amane ansa na emum nsan ne kɔwie na konti ne te na anye ne da osan frɛ ya ye ne obi anya adwuma ye wo hɔ makromu no ne manmu no nyinaa oto nsafre ya kwanya efa so ekoye no na ono nso de ne de aba nti ebesere na nanom se bibisa na muhunu a enye se bia ye ni obi ewo kese bi ana ye ni obi wo yonkofa bi na wato nsa afre se bio yenko na yenkofa nsem fankugu obi anim as na emum saa na te se de nura ye koye no wo no saa na nne nana wato nsa afre yasne aba nti se ono nso kohunu a na se bio okodwen se bia nana ye no wo seke bitu ana se no wo yonkofa bi a enye yi sanse eye adwuma na yentisa na yedwuma no nkyire mu etie me da wasu mun ka ba bisa sese we na mo ya kamfo ma se ye ko traditional cancer na himfi a ohene ni ohema no wana tumi kutam nana de enim ne se ye ka traditional cancer a eyo ohene na tumi no ekura no me da wasu na mo ba ye no mo kai ohene no mra mo bi twetwe foto no mo be sa nema no mo be to ohene so to mo bi tin ko ne chen ko yi na so na nana de wo mo ye adwuma no ba ne se de wato nsa afre no ono na chi na odi wato nsa afre na enim se ya hodo a ewo ho bia no wa ya wie nti ye ba ye mfiri akire enko ba bi ko san se nhye ewo ho no wa ye ni nyina wie eno ne nam so yako dwumadi ahodo bebiri a mo aka kyese ye dwumadi we de ye nyansa ntrofo wase ese yesa ye chi na yeko nti so oto nsafre se ye mrade a ye beduru ho a ese se ye beye adwuma no na yeko na emum se adwuma ne ko wie na wo na asen ne fa ho se anye wo da oto nsafre ya anka se besia ba na edi nkyeremu no eko na atiefo ne ahwefo mo hwe no omo anka se hu de all kan okre ede de otwa ntro Okay, nana pache mi de ka we de tell us say nana oto nsafre ba ye ba no we nim asem for tin bi de nko oto nsafre say we nya asem for so bi de nko
nti ba na mu nsantie ntam to ko kakra yini asɛm ko kote ɛna sɛ wotɔ sɛ yini adwempo bi a mosisie ɛwɔ kyi ayɛ mu abofa yini ɔnte sɛ mbɛka saa asɛm no ko Koraso ai ba na ebi asɛm ko da hɔ yɛte ne sɛ makodo asokura ho na asokura nso brekum himase yenyi mpɔnkye fi brekum na mpɔnkye nso ɛyɛ because of asokura nti ɛna yenyi mpɔnkye de fi brekum na sɛ asokura yakɔ akɔdɔ ho de a na ɛyɛ asɛm a ɛyɛ public issue na nye individual asɛm ɛgyina na nti last one near conclusion. Nana Casano, o make key comment be said, Nana Hima Nene Central for that way. Nana Hima Nene Central for Yan Korea near or Yan Korea son and Nana Mahin affair. What's your Becase? Nana and so Nene Central for Anna. That is the way the person Nana won't transfer my. Na yɛ misa nsɛm a ɛfa wei gyeri ka nana mebisa nana kora a yɛkɔdɔ ho no wonim mu bi wo nana Korasohene nana wo deɛ ɔne deɛ ma wonim mu bi na sika a yɛde ba a ɛyɛ ɛfa sɛ yɛnkɔdɔ kora ho no nana ebi bedi wo nsɛm ana ɔyɛ men komo diem no ne kyerɛ sɛ mu hwe sika bia so medi men nsɛm atanko nwana me mo hai sika bia medi men nsɛm yɛda yɛ nkurabɔ ti sika no kodi achame fo no achame bia mpesika mre ye sika yakɔ asetana sika nana number 2 said ye kaya ye ba na ka se oyo hin michi me na kakra na ye hye hu se Yankopɔn adom odi wo hine na wonim se kora ye dom wa na ye no na omodo so wo hu so omodo opani mi ye group was asase ne kora wo mo kan minim hoda na de to so mi yansa na fe majama mi nuanum no oba Korasohene himfia nyemfo dudu dibie because dibia dudu se na wo na dudu se na ne ya wote yi wo mo ewo nchen ewo konti akwam jase ankobia na adontin itafo oye nsia ana wo makade nyina ye achamefo nsia no sesi a wote yi no dudu se na ewo abeta wachi wa bra wo yen sentrefo nsia mu sisi ya kronche yin wa ha jase ine ne sinemu ontiapo no ho ha ankobia ayi twafo wa ha kuntri nkoso twafo jase ne me ohene nipa ni wa sisi nana no ma wa gu se mu ni ha bidie ibisa se jese ya ekoso nra amanie nyama me amanie ekoso nra se yetu na ade so etwa gan ekunsa no nana no we de ibisa mu mone nana no ya adwen ana se mo so mogina sie ne se ya ni ben ya adwen se na Korasohene wotu hine kora na nje wo kunti hina sana wotu hine ntimi mo puti ni wa kunti na wo aba so wotu hine no so ni nsia no wotu biara kunti hina sana ni jamba sa ko alibi di wo de timi ni wo se wotu kunti hina aki atu hima atu hina kremi bajo ni to ukisa ntankuja pone do ye ntankuja pone ye burudu ko be bi na fa yare ya wo Korasohene jasine o tunya no yare sana hine yare na anu ada kora yiti do hin ko afiri ko hine uni ha wo burudu adonto hine uni ha wo burudu to ya wo Korasohene de o hine na o wo ye nyina ne wo ye nyina ne wo Korasohene de ya wo afọ dị kakra kakra yare wo he baba ka di ya yare fo na ko tufo okay so we do a question ewo abisa no question ba ita chu nana madawroma
maybe say nra yenyina ehwe dwumadi a ekɔso ɛwɔ Korasoa na ɔmokyerem sɛ ɛnɛ Korasohene ɔmotunade so a ɔnyɛ ɔhene ɛwɔ Koraso bi mu yɛte yehu sɛ obi ahemfo ne bi firibirikum ha ɛkɔ ɛyɛ Chiamefori na nana abra obaeɛ a wobɛte sɛ yɛse ɛnɛ wonyɛ Korasohene bi mu no nana no mwadawromo mwatimi atu anamon abisa ɛyɛ brekum nananom atena nkonya na se brekum ahemfie sɛ dwumadi a akɔso hɔ no ɛyɛ ɔmo ankasa ɛne soma Chiamefori mani kodi sɛ adwuma no ana sɛ nana mobedu en bibia sa ankɔso na monya nkra bi nso ɛde afiri brekum ahemfie sɛ dwumadi na ɛkɔso no nananom atena nkonya wo brekum ɛpene so ana yo medase matu ho anamo ne ne dinka me yense senka be ko hu Chiame ko Chiame hemfie anopai le koyo no no ni ho nti na nso ma me ko acting president eye brekum man hene edim oso mo nim ho hwe osi wo mo nim ho hwe ono acting president no onim ho hwe ane me pacho se omo nim ho hwe de na sese na nanu ewu brekum enim ho hwe de a ene nana wadawro mo mebisa se usu se dwumadi ya ekɔso enore